woni mi se onso nsa betimi aka wo patent bi no afiye mu an wenti na eye guida conteacher me wa ha se me di twi kasa ebekirikiri mu ede ama wo se wonya ni machi e wo YouTube a bomade sa wo bekọ no abo guida conteacher ya hyemu adesua hodo eye quiz ahodo a me di twi kasa ya kirikiri mu no wo nsa betumi aka bi ene ye behwe eye categoria di patente na enam se dwumadie yi edoso nti machemu mienu wei eye prima part first part no ena me de ebesom wo wei ye behwe eye categoria A anase A no nko a patent ahodo a ewo eye A ni mu enu nti ye behwe wei nyina ewie a me de wakọ eye B nso ede moma ye nhyase na de ete ne se 1 ewo patente A mu no ye na ye besua eye a eme ye behwe a uno ye behwe a due ye behwe a sa eye mako na yi ene ye behwe ne ma yenko de edi kan so na memfa ho nkyerɛkyerɛmu emma wo eye patente a eme one ne hwan na emfie ban ene egina so edegye ansa na wo nsa beka eye patente a eme ewo Italy krodua yi mu no agi se wadi eye emfie 14 means 14 years na eye saa age eye age bia only Italy nkoa ena ye adwuma nti European Union no eye ade a wo mu nyina no emre yi enya adwuma wo ho Italy de ye getomu afei se wunya patente AM no a wo betumi atwi eye quadricycle eye leggeri wo betumi atwi eye quadricycle eye leggeri afei nso betumi atwi eye ciclo motore eye die ne ties no eye due rote anase bia eye 3 rote ena wo betumi atwie afei nso eye moto eye thermico no eye engine a edemu no motor engine no o se enikwa se esuparare eye 50 centimeters eye kubi 50 centimeters kubi enikwa se eboro eye saa eye kasie afei nso se moto no eye electrical je se engine no eye electrical eno nso enikwa se ebo eye 4 or 6 kilowatt non superare na exams ni mu de eye 4 ena wo mo kire enu nti no bomodin se obehunu se eye patente AM wontimi ntwi eye ciclo motor na se bia quadricycle ne motor electrico no eboro eye 4 kilowatt enu nti moma yenko na memfa bi nka ho ema wo de etie ne se ewo eye ciclo motor mu no obetimi atwi eye dual rote eno enie ciclo motor dual rote no eno no afi ciclo motor eye 3 rote eno nso enie se wonimu a eno enie afi eye quadricycle eye leggero no eno nso enie quadricycle eye leggero no eno nso enie na de etie se ewo eye patente AM se wutwi patente AM a ubetimi ede afa eye passenger ewo bra wo saa eye o driver ni a wutwi eye saa moto no wadi eye 16 years wudi 16 years a obetimi ayede ede afa nipa enu nti patente AM yede 14 years na eje nanso wo sa wo twan 2 years wudi 16 years a ansana watimi ede afa nipa eno krampo no age se wo hwese kata di circulazione a ewo moto no ho no permitew so obetimi afa nipa anase untimi emfa nipa moma yenko yedim afei eye ciclo motor ya meka ho asem no sei enetie na hye no nso se ciclo motor enam ni speed a ekura no ninti no wonam chentri habitat ya obekọ 45 km/h afei wasanso nam eye extraurbana secondaria obekọ 45 saa ciclo motor we enya de obetimi afa principali ena obetimi afa eye autostrada ontimi emfa saa bia we efiri se emirika ewo ho no eso na ono nso ni mirika no enusa enti ontumi emfa ho afei ubetimi de eye patente AM atwi ciclo motor ananse bia de so chensa enu nti moma yenko yanim na memfa bi enka wo ho de toso bia eye patente A1 patente A1 A1 superloto patente A1 nso no age se wadi eye 16 years
wobetimi agye a poi eye conseguire a sedici ani enu nti wobetimi agye ewa abra wadi 16 years ana afi uji wi a kasa wobetimi atwi no so binie wobetimi atwi ye tricycle a eye ni potenza no non superiore eye 15 kilowatt enu nti tricycle no ni potenza e woka ni mo no eni kwa se eboro eye 15 kilowatt afi wobetimi asan atwi eye machine agricole na machine agricole no wobetimi atwi na emom kai ne hunu se sa machine agricole no o se etimi eye motor vehicle o se wo ties nyina ete se eye motor vehicle an eno na wobetumi ayedai atwie ente sa untimi entwie afei eye motocycle eye leggeri no o se ewo con or sensor carrozetta mechirawo carrozetta no se de etie con or sensor no mechirawo enu nti moma yento aso afei eye sa motocycle ya eye leggeri no o so hu se eye ne cylinder no eni kwa se eboro nti fi no eye 125 cm eye kubi o se ne cylinder no kase no engine kase no o se epem 125 cm cube afei ni potenza odenam so no non superiore eye 11 kilowatt afei eye rapporto eye potenza no eni kwa se no nso eboro eye 0.1 kilowatt sanso eye kilogram an na eye rapporto potenza no mechire mu de ya kire wo nti bomoden se obetie eye video yakosi awiye mechire mu emo anya ho entiase enu nti moma yenkwai afei nso kai ne hunu se eye patente a uno yi no se wobetimi de afani pa adi se carte de circulation no kire se wobetimi de eye moto no afani pa ente sa untumi emfa nipa ena kai se ansana de befa eye de be transport eye passenger no eye passenger no bomodi de hunu se eye passenger no woye akwada waboro eye 5 years enu nti obi a owo below 5 years bia no untumi mfa no mfo eye moto ema no enye yie enu nti de atie no hyene nso na kai ne hunu se eye patente a uno se wukura eye patente a ema ka patente a ema no betimi atwi no wo a uno no wobetimi atwi ema no ayeyie moma yenko yanim na me kire wo se eye motocycle no aye ka ho asem no eniye motocycle aye moto bia wonam eye centri habitat ya oko 50 km/h strada secondaria oko 90 strada principali oko 110 autostrada 130 chese moto wedie ne hoden baabia otimi ewura enu nti wei eye moto bia ubetimi de patente a uno atwie enu nti sele meka kide mo no eye motocycle eye leggeri no o se efino a 11 kilowatt sa pepepe afei eye motocycle con carrozetta no eye car no a ehye eye enchense no enu ye fene se eye sidecar sa sidecar we ye fene se carrozetta no enu nti con or sensor ewa abra carrozetta na ka moto no ho ananso se enka o sensor enka ho wobetimi ede atwi con or sensor carrozetta enu nti hyeno nso we ne carrozetta no afei tricycle a motore nso fino a eye 15 kilowatt enu nso enie tricycle a motore afei eye machine agricole enu nso de ye fomu dwuma no se de meka kire mo no o so no nso ewo ties kama pa ansana watumi de atwi ente saade a untimi mfa patente a uno entwi ema no enye yie na me kire mu biewu se patente a uno gise wadi eye 16 years ansana watimi a apply motocycle a ubetimi atwi fino undichi tricycle a motoria ubetimi atwi no eno nso fino eye 15 kilowatt afei ubetimi atwi machine agricole afei patente AM so ka obi obetimi atwi bia obetimi atwi bi ema no ayeyie meda wase moma yento adwumadie no so na yenko yanim wei eye patente a duwe aduwe wei
bɔ mmɔden sɛ wobɛtie me na mede nkyerɛkyerɛmu bi a ɛbɛka ho ɛde aka ho mo ate aseɛ yie paa moma yɛnkɔe patente a duwe ɛyɛ patente bi a ansa na wobɛgyeɛ no poi ɛyɛ conseguire a 18 anni ɛno nti ɛwɔ abere a wɔdi ɛyɛ 18 years ɛna wotimi apply for ɛyɛ patente ɛyɛ a duwe na deɛ teɛ ne sɛ ɛyɛ makine agricole wobɛtimi deɛ ɛde atwi na mmom no sɛdeɛ meka kyerɛ mo no ɛyɛ ade a ɔso wotimi wɔ ties na ne dwumadie anaasɛ bi a ne sɛsoɔ ɛte sɛ ɛyɛ motor vehicle ɛna afei wobɛtimi san so de atwi ɛyɛ motocycle ɛno nso con or sensor carrozetta wobɛtimi deɛ ɛde atwi kae ne hunu sɛ ne cylinder no nso no epem ɛyɛ 125 centimetri cubi ni potenza ɛno nso eni kwan sɛ ɛboro ɛyɛ 35 ɛyɛ kilowatt afei rapporto ɛyɛ potenza no nso no ɛno nso eni kwan sɛ superare 0.2 ɛyɛ kilowatt anaasɛ bia kilogram bara kilogram okay adentia na deɛ teɛ ne sɛ 1 ɛmfa ho ne ɛyɛ sɛdeɛ ɔmasi bi ahyehyɛ no ɛde afa svilupi nti sɛ ɔmo develop ne sɛdeɛ kurampo no ne mirika ɛne ne mudro no ɛne ade a ɔsɔ ɔyɛ dɛ wohwɛ okay deɛ teɛ ne sɛ 1 ɛyɛ patente aduwe no wobɛtimi de afa nipa provided sɛ carta de circulazione a ɛfa saa moto no ho ɛpermitew sɛ fafa nipa okay afei nso kae ne hunu sɛ ukura patente a duwe a wobɛtimi atwi kaa bi a patente a ɛmetwie ɛne patente a uno etwie no nso wobɛtimi atwi bi aha ɛna calculation bi ɛwɔ no yɛhwɛ no yie sɛ obi kura ɛyɛ patente a duwe a ukura patente a duwe a dopo ɛyɛ duwe ani 2 years akyi no on sɛ patente a duwe no yɛde 18 years na ɛgyeɛ ɛno nti dopo duwe ani akyi na kyerɛ sɛ wabɛnya 20 years wobɛnya saa 20 years yi a wotimi apply for patente a ɛma no ɛyɛ yie ɛwɔ abere a wanya 20 years deɛ nti a ɛte saa ne sɛ ansa na wobɛtimi agye ɛyɛ patente a no agye sɛ wadi ɛyɛ 24 years ansa na watimi agye ɛyɛ patente a nanso so obi agye patente a duwe a dopo 2 years no otimi agye patente a ɛma no yeye ɛwɔ abere a ɔwɔ 20 years ɛno nti kae ne hunu na hyɛ ne nso sɛ ɛyɛ ade a saa deɛ no ɛwɔ hɔ na ebire no du a ɛyɛ exams practical exams ɛna wobɛyɛ na afei no wode ɛjampe akɔ hɔ okay moma yɛnkɔe na me kɔsoa aka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ saa patente aduwe wobɛtimi atwi ɛyɛ motocycle ɛma no ayɛ yie ɔnam centri abitati a ɔkɔ 50 km per hour ɔnam strada secondaria ɔkɔ 90 principali ɔkɔ ɛyɛ 110 afei ɔnam autostrada ɔkɔ 130 wei ɛne ɛyɛ cars bi a wobɛtimi de atwi na meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ motocycle no ne engine no capacity no ɛpem ɛyɛ 35 kilowatt afei wobɛtimi de atwi ɛyɛ motocycle no con or sensor carrozetta ɛno nti wobɛtimi de atwi con or sensor ɛyɛ carrozetta no ɛma no ayɛ yie okay ɛno nti moma yɛntoa so afei wobɛtimi de atwi macchine agricole wobɛtimi de atwi macchine agricole moma yɛnkɔ okay afei ɛyɛ patente a duwe no ma menkyerɛ wo na meka asɛm bi kyerɛ wo sɛ ɛyɛ rapporto ɛyɛ potenza no rapporto potenza no ɛyɛ calculation bi a ɛwɔ moto no mu na deɛ teɛ ne sɛ ɛno ɛyɛ moto no ankasa potenza no ankasa ne power no ɛne emuduro moto ne power ɛne ne muduro ɛyɛ peso no ɛna wo divide a ansa wo benya no ɛno ɛne rapporto ɛyɛ potenza no nti rapporto potenza no ɛyɛ potenza na ankasa ɛne peso no sɛ woyɛ de wo divide a ɛna obenya nti ha sɛ yehu sɛ ɛyɛ
person any potence ano we divide here 35 divided by a year 186 we benya 0.19 and nti eni enya na sa nti we no bo modern say we beti ase na de tie ne say we calculation we ndi enja wona so ye we de ne say obedi ni baba ego trim na aboa wo aha eye guida con teacher meditwi kasa echrechere patente bi mu ama onya ho nti ase afiye me pesa won so woje wo de frɛ me number no bɛka me class ho won so aka me class ho so sua ne yie na mmoa wo na so gye wo de na emfiri wo sɛde afoforo agye wo de na omo sere no sa pepepe na won so obetimi asere afi mu moma yento aso yi na miguso a ka kyerɛ wo sɛ patente a duwe ne yade a udu di chota na wo apply afi motocycle no a ubetwie no so eno so fino 35 kilowatt afi ubetimi atwi ka bi a patente a uno otwie ene a metwie no nso utimi twi bi ema no yie okay moma yenkwai patente a patente a no nso enie patente a patente bi a ansa na ubetimi age no si poi conseguire a 24 anni na chese udi 24 years a ena utimi apply patente a patente a enye a uno patente a udru 24 years a ena utimi apply patente a na patente a no ade a me ka kire wo se process bi wo ha utimi san de fa so di beduru ho wo bra waje patente a duwe for 2 years uji patente a duwe for 2 years a utimi apply for patente a ema no yie okay na de tie ne se obi a waje patente a obetimi atwi tricycle a motori a ni potenza no superare 15 kilowatt afa nso no se sa o driver ni obetimi atwi a ade ba ko ho no se masolo se I conducente no owo 21 anni owo 21 years ade nti na America ne sei de tie ne sei yenim se ano ankasa de ye de 24 years na age nenso yo nkofo bi on fa shortcut efa aduwe 2 years no wabenya 20 years so what ya say 20 years no obeje patente a wo beje patente a na enye tricycle ni nyina na abetimi atwi ade nti ya efiri se unya nu 21 years so what ya say unya nu 21 years do betimi atwi bi untimi ntwi bi nti akuni na abetimi atwi but unya do 21 years na dia ubetimi atwi ni nyina okay enu nti afa ubetimi san so de atwi motocycle ubetimi de atwi motocycle con or sensor carrozetta ubetimi de atwi sa motocycle no ne cylinder no superare 50 centimeters cubi anke se svilupano chese ade a ya de develop no anase ye ni speed no kra ka ho ni velocity no superare 45 kilometers a enye hwe ubetimi de ere de atwi afa ubetimi san so de atwi kwalunkwe cylindrata bia anase bia potence bia efa motocycle no ho okay mama yenkwai de san so ho biem ne se obi ekura patente a obetimi atwi ka patente a metwie a uno twie ene aduwe etwie no wonso obetimi atwi bi ema no ayeye mama yenkwohwe kasa hodo a efa ho de tie ne se tricycle a motori no ono enie na tricycle onam centro abitatia okosei 50 km/h strada secondaria oko 90 strada principali oko 110 autostrada okosei 130 ai enu nti sa tricycle a motori no obetimi afa passenger ai woni driver ni nyina maximum duwe ena wo so otimi ere otumi efa enu nti mama yenko yanim na menkyerɛ wo sɛ patente a no ade a motocycle no se eboro all 3 vodire over all 3 35 nti no se ebo 35 no a wobetimi de atwam na yie afi nso kai ne hunu se patente a duwe patente a uno ene patente a m ka bi omutimi twi bia no
wo nso wotimi twi bi ema no eye yie abusuafo medamase aha eye guida kon teacher mede twi kasa yi de wosa de kyerɛkyerɛ nneɛma ma onya ho nteaseɛ bomode so obekɔ YouTube boguida kon teacher hyemu na fe lessons amede agu hɔ no onsa enka bi na entumi emmoa wo bomode so obehwɛ ho so yie esua ade afie yi eye year of patente wo nso eje wo de nyame ya adoma yebesan ahyia with the second part eye patente category B meda wase onyame enka ho bye bye adios ciao